Abusua, Biscout aba abɛdi nkɔmmɔ afa Adwenepa Hene ho, na Biscout ɛrekyerɛ mu a ɛyɛ Adwenepa Hene wu a wawu yi, deɛ ɛyɛ ne ya a ɔno no Biscout ɔdi ho yaw paa ne sɛ ne dan a ɔsiiɛ a wankɔfa n'ani sei ankɔhu ne dan no, ɛno na ɛyɛ ne ya. Na yɛka obi a ɔpɛ brɛ paa, Adwenepa Hene yɛ obi a ɔpɛ brɛ. Ɔtumi yɛ adwuma te sɛ pɔnkɔ a wabrɛ si dan na wankɔfa n'ani sei ankɔhu. Na abusua, Biscout kɔ so kyerɛ nsɛm mu about amanfoɔ rekyerɛ mu a ne wife na ɔde n'agyapadeɛ bɛkyerɛ no wɔ social media so. Ebi mpo a ɛnam saa mpo nti na ne wife no ebi a wakɔ kunu anaasɛ biribi saa. Biscout rekyerɛ mu a ɔse abusuafoɔ wei deɛ ɛnyɛ nɔkorɛ. Baki ntumi nyɛ saa. Wate aseɛ? Na Biscout rekyerɛ mu deɛ nti a Adwenepahene ne Ɔsɔfopanyin Agyagoragya nya beef no nyinaa. Ɔkyerɛ nsɛm nyinaa kyerɛ yɛ. Abusua, mɛsɛ sɛ ɔbɛgye berɛ na yɛkɔ akɔtie interview no a ɛkɔɔ so no. Ɛha yɛ GH Kwabi Media so. Mɛsɛ sɛ ɔbɛ subscribe na wahyɛ na walike ama yɛ. Abusua, yɛnkɔ na yɛnkɔtie deɛ ɛkɔɔ so wɔ Abrana interview ɛrekɔ so wɔ Biscout ne side no. Yɛnkɔtie ne nyinaa mmra. Na ɛnyɛ sɛ yɛreyɛ de akɔ akɔpɛ biribi wɔ baabi o. Na yɛreyɛ de bue nnipa ani te sɛ akwantuo mu nsɛm yi a me ne wo di ho nkɔmmɔ yi. Ɛkwan a woba aburokyire a bɛfa so a wobɛnya wo nkrataa, aburokyire asetena ne deɛ ɛwɔ ɛkeka ɛka ho. Na yɛde ma ɛyɛ education, educative programs ne adeade. Enti no, ɛno ara na ɛhyɛ aseɛ because nsɛm bi wɔ hɔ a wɔn nka nkyerɛ wo. Ba yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛretwa saa aburokyire abrabɔ ne asetena mu no, ɛboa nnipa bebree. Nti ɛno nti ɛna yɛyɛɛ yɛn adwene sɛ yɛde yɛn ho bɛhyɛ mu and aboa nnipa bebree. Okay. Yeah. Obi bɛka sɛ wote aburokyire hwɛ sɛ wonyɛ adwuma na wote camera anim. Wonte saa nsɛm no bi da? Oh, be, me, mete bebree, mete bebree. Wofa no sɛn? Wote no saa? Me, mefa no normal because sɛ mete camera anim menyɛ adwuma a, deɛ meyɛ no nso yɛ adwuma. Camera anim no a mete no, ɛyɛ adwuma. Ebia wɔn a wɔretie me no wɔnhu ne saa. Ɛyɛ adwuma. Sɛ woyɛ biribi aside media no? Meyɛ two jobs. Meyɛ adwuma anadwo anwummerɛ 9 kɔpem ɛyɛ ahomakye 4. Na mahyɛ me second job ase ɛyɛ anɔpa 10 ɛkɔsi ɛyɛ awia 3. Na ɛne time bɛn na wode wura bɛka? Abokyire asetena no no. Ɛno nti na yɛwu ntɛm no. Yɛn a yɛwɔ aburokyire mmarima no yɛwu ntɛm no. Stress no dɔɔso. Eti most of aburokyirefoɔ, most of yɛn yɛte aburokyire yɛn nyinaa yɛnom BP aduro. Oh. Oh yeah. Pressure duro. Pressure duro. Most of ebi ebi mu nka nkyerɛ wo. Most of guys a yɛwɔ aburokyire mmarima no from 40 years kɔ yɛde bɛto aduro so. Bɛnom BP aduro because pressure no ɛwɔ kurom hɔ no, wonnya time nna, wonnya time didi yie sɛdeɛ mekyerɛ me nnwuma mu de kyerɛ wo no. Meyɛ two jobs. Mekɔɔyɛ enwummerɛ 9 na mapɔn 4 na maba abɛda 4 5 hours. Ada a mada kɛse koraa ne 5 hours. Maba abɛda 4 hours. Meda 4 hours a, masan ahyɛ ano adwuma foforɔ ase. Meba bɛduru fie a, ɛwɔ sɛ menya time de ma nkwadaa no. Na me YouTube ne me Facebook nso masan ayɛ aka ho. Mewie a, masan akɔ adwuma. Na sɛ wei a yɛka deɛ mframa mfa ntɛm o. Bro, obi wɔ ɔnfa yi ɔnyɛ YouTube but ebi ɔsan yɛ different job koraa san ka ho. Ebi mu three jobs because wanyɛ nnwuma dodoɔ no a sikasɛm no ɛbɛyɛ problem ɛnso wobɛtua wo dan ka wobɛyɛ si wobɛyɛ si wɔ nkwadaa wobɛ sɛ wobɔ bra ɛyɛ nneɛma bi nti saa nneɛma no nyinaa keka bom a bro nti na meka sɛ mɛtumi aka sɛ almost bɛyɛ 70% mmarima yɛwɔ aburokyire from 40 years kɔ obiara ɛda BP aduro so. Oh yeah. And ebi koraa tumi kuda ebi ebi deɛ koraa tumi start ntɛm bɛɛ 33 years na ɔda aduro so. Wow. Yeah. Me nom BP aduro. Yɛn nua bɛrima adwempa yɛ ne nsɛm no. To be honest, na menye ni. Mefa ne sɛ ɛyɛ one of those things. Wote ne sɛn? Ɛɛ sɛdeɛ mo te yɛ naa na me nso me te yɛ. Wommɛn no. Yɛn nyinaa nim eh, na ɔyɛ m'adamfo a me ne no adi agorɔ for almost 10 years. Ana biribi kakra bi sii yɛn ntam. So after 10 years of agodie, abufuo sɔreeɛ. Ɔno hu ne sɛ eh, ɔyɛ right, me nso mehu me ho sɛ meyɛ right. Ana obi bɛhyɛ yɛn ntam. Nti ɛno na antumi amfa asomdwie amma. Ɛyɛ ɔbaa ho ana? Oh dabi dabi ɛnyɛ ɔbaa. Mennim ade koro a ɛnam so ma no baeɛ. Ɔkeka nsɛm ahodoɔ bebree. Yɛbaa Ghana, mamfa no ankɔ ha, merekɔ ha, me nko ara na mekɔeɛ, that kind of level no. Ɛmaa me nso mekyerɛ mu sɛ daabi, ebi a baabi a wote ne baabi a mete no motwe nti mentumi nsɔre sɛ merekɔ ha abere a ebi a nipa no a merekɔ no wɔ no, nipa no koraa bɛka akyerɛ me sɛ wo nana wo nko a woba, woba a wo nko abra. Mentumi mba wo fie abere a Menka nkyerɛ wo sɛ mede Fanta Black reba. Ebia wopɛ sɛ wo ne me di nkɔmmɔ bi a ɛyɛ man to man. So wate ase? Nti saa nneɛma yi nketenkete wei nyinaa na asɛ abufuo ɛsɔreeɛ a ɛkɔdane biribi ɛwɔ hɔ ɛkɔfa atemmudeɛ ahodoɔ bebree baeɛ. Na sɛbi mpanimfoɔ sɛ obi wu a yɛnka n'akyi nsɛm basaa. Ebinom bɛka sɛ bi a Ɔmo ngye ndi but me de megye di. Saa kasa no. Saa kasa megye di. Sɛ obi wu a yɛnka n'akyi nsɛm. Nti no ɛnyɛ afei na meba abɛkyerɛkyerɛ mu ɛkwan a ɛfaa so ne ade ade. Sɛbi atɔpere twa dwoada. Yɛn nua no wanya ne baabi kɔ. Nyankopɔn mfa ne kra nsie yie. Nti sɛdeɛ wokaeɛ no mete no sɛdeɛ woteeɛ no ara but meteeɛ no ɛyɛ me ya. Na saa time me suiɛ. And adeɛ baako a ɛyɛ me ya ne sɛ yɛntumi ante yɛn ho ase na yɛdi agorɔ for the past almost 10 years ɛyɛ decade ɛwa sɛ akwadaa mpo na yɛwoo no saa time no a saa bere wɔyɛ koraa bobɔ nufoɔ na yɛntumi ante yɛn ho ase na yɛama asomdwie amma yɛn ntam a me nua yi ɛkɔdaa ne bonkum so. Nti meteeɛ no, ɛyɛ me ya paa ma metee nisuo koraa. Binom kyerɛ sɛ wo na wo introduce no baa the media na ɛkɔbaa ne sei. One ade a nkurɔfoɔ raise ho ayi paa yɛ media no a wokyerɛ no no. Ebinom sɛ wɔ media no a akyerɛ no na ɔde bɛyɛ popular na ne kun no. Sei na wɔkyerɛ. Wɔn sɛ ɔbɛyɛɛ video ɛbɛto abɔnten a ɔde kyerɛɛ sɛ wayɛ will de ama ne wife, wayɛ agyapadeɛ de ama ne yere Becky, ɛkyerɛkyerɛ no nkran, mede ha de ama wo, mede wei ama wo. Ɛna ebi sɛ saa video no ɛba abɔnten no, one, nipa biara a ɔwɔ ni bɔne ɛmpɛ w'asɛm biara no bɛtumi either abusua Anaa sɛ ɔbaa no nso side na ɛneɛ kɔ ntɛm na w'adwene ansesa. Nsɛm a ɛte sei afo aso. Eh, matete ɛna menya video no bi nso hwɛɛ. And eh, ɛwɔ hɔ tumi wɔ wiase. Tumi ahodoɔ bebree wɔ wiase. Me megye saa noma no di. Sɛ yɛ tumi bɔne o, sɛ yɛ tumi papa o. Sɛ ɛfiri Nyame o, sɛ ɛmfiri Nyame o, tumi wɔ wiase. Enti no, eh, obiara nso ne ɛkwan ɔfa so yɛ n'adeɛ. Bismarck, wobɛtumi ayɛ will, wo ho ɔden ara de ama ayere sɛ gye aberɛ a wote aseɛ yi a wobɛ adɛn na yɛmmɔ obi din na obi te akyire a ɔkasakasa asɛm nso yɛmmɔ obi din yɛ na yɛka yɛ asɛm wobɛtumi ayɛ will wote ase yi a me yere me ne wabrɛ dan wei biribiara gye fa ɛyɛ ne kwan so. Oh, ɔhwɛ brɛ a ɔbaa no abrɛ wɔ ne ho, and da biara na ɔdi ho adanseɛ, ɔka. Ɔfrɛ, ɔfrɛ ne yere no maame prɛko pɛ, because ne maame wu gyaa ne ntam. And ɔhwɛ brɛ a wɔne ɔbaa no abrɛ, nkwadahwɛ mu, biribiara mu. Ɔbɛ ɔbɛfiri adwuma bɛba, ɔbaa no anoa aduane de ama no. Ɛɛ mpa so nso no, ɔsɛvo no kama wɔ mpa so. Sɛbi wɔma no ano aduane no na ayɛ ase wɔn nso nso ɛkɔ so kama ɛde ma no. Eti ɔkeka saa nneɛma no nyinaa bɔ mu a, ɔno ɔtumi hu sɛ na me yere yɛ me biribiara. Okay. Ɛni sɛ menni hɔ a, agyapadeɛ wei ɛyɛ me yere dea. Berɛ bebrebe a mebrɛ sɛ mekɔba na manya ɔbaa bi wɔ fie a, Obetumi aboa me ɔkwan bi so a. Enti ne yere no ka ɛyɛ ne brɛ no ho. Yɛnka sɛ ɔbaa no te fie o. Ɔbaa no te fie no sɛ ɔhwɛ nkwadaa no. Wo na wo ne no awo. Wokɔ adwuma, ɔbaa no te fie ɔhwɛ nkwadaa no. Ɛna aburokyire so no, nkwadaa hwɛ ɛyɛ adwuma kɛseɛ paa. Eti mete sɛ nkurɔfoɔ na ɔbaa no te fie wɔnyɛ adwuma. Hɛ, wɔn na ka kyerɛ o. Nkwadaa hwɛ. Ɛyɛ obi nso adwuma koraa a ɔyɛ a yɛtua ne ka wɔ aburokyire. Ba so ɔse daabi, mama, maame, aha, sɛ dɔfrɛ no, maame tena fie mɛhwɛ wo. Ana ɔyɛ adwuma na ɔhwɛ ɔbaa no. Ana ɔhu sɛ ɔyɛ nyapadeɛ. Eti camera mu no, ɔde wei ɛma ne yere, ɔde wei ma ne yere a, me ɛkwan bi so no, sɛbi obi nkyerɛ akwadaa nyame, deɛ ɔyɛɛ no, wayɛ n'akoma so adeɛ. Ɛna ɔmo ante abusua wɔ mu no nso ɛ. Camera no mu no, sɛ bi a scout, oh ɛna ewe nso abusua deɛ anaa abrabɔ no abusua asɛm bi ama mu. Sɛ ebia obi nnim deɛ ɔyɛ maa ne papa nso, but camera mu no, wagyegye ne yere no so ama obiara ahu sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔmo taa yɛ. So ate aseɛ? Ɛyɛ adeɛ a ɔmo taa yɛ, ne biribiara yɛ ne yere. Eti me mehu bɔne a ɛwɔ mu sɛ ɔrekamfo ne yere de agyapadeɛ no ama ne yere no ɛwɔ badwam. Me menyɛ saa adeɛ no. But ɔno no yɛɛyɛ no, ɛyɛ ɔno ara deɛ n'akoma mu no, deɛ ofii sɛ ɔyɛ a n'ani bɛgye ho no, ɛna ɔyɛɛyɛ. Wɔn a onim de kyerɛ sɛ wɔn yɛyɛ a yɛmmɔ amanneɛ. Gye sɛ wofiri mu na wo lawyers aba mu. Ɔrebɔ amanneɛ yi, adesua bi wɔ mu ma yɛ. Maka kyerɛ wo sɛ me ne wo nenam wei wei nyinaa menni hɔ a wo dea mede ama wo gye nkrataa no nyinaa sie. Mekɔda no m'adwene sesa berɛ a mete ase yi a mɛtumi asesa ade wei. Ɛneɛ obi adwene bɛyɛ ne sɛ daabi mema akoa wei tena hɔ na n'adwene sesa a ɛbɛha adwene nti mewɔ mpaeɛ bɔne koraa sɛbi ɛnyɛ ne bɔne so bɛ mpaeɛ papa bi mpo na wɔbɔ ma na wagyae na ama ne mu ayɛ ha ɛno ɛnyɛ nkurɔfoɔ nsɛm a wɔka bi no no. Oh, wohu sɛ abibifoɔ deɛ ɛba ne saa no a yɛbɛdwene biribi mm. sɛ bi a deɛ ɔkaeɛ no ani bɔne bi ne adeade but ɔbaa no a na ɔne ne te hɔ no deɛ me menim girl no ɔyɛ ɔbaa papa menim girl no na ɔdɔ boy no and wɔn nyinaa brɛ abom and deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ me nua no brɛ bebrebe wɔ brɛ no kora no wɔamfa n'ani ama me hu. Oh saa. Oh dabi. Deɛ na ɔyɛ wɔ ha no. Agyapadeɛ na ɔde bɛkyerɛeɛ sɛ wei yɛ me yere dea, wei wɔ ha, wei yɛ me yere dea no, agyapadeɛ mu biara ni hɔ a ɔde n'ani bɛhuiɛ. Ɔsɛnde sika na ɛbaeɛ mmom na wɔyɛɛ wɔ ha. Wasɛnde sika ɛna nkurɔfoɔ ɛreyɛ ɛde ama no. Nti n'ani nhu. N'ani anhu. Ebia n'ani bɛhu a fon so ɛna ebia n'ani hu sɛ m'agyapadeɛ nie. Masi dan no. And mete koraa sɛ anka Nyame yɛ adom a eh, ne dan baako a wasi awie no de wasi awie asiesie mu. Anka Nyame yɛ adom a eh, Christmas ana ka ɔba bɛbi ano na ɔde ne ɔne ne yere no ne ne mma ɔde akyerɛ wɔn sɛ ɔba brɛ bebrebe a yɛbrɛ because mekae sɛ yɛbaa Ghana 20, 2021 yɛbaeɛ no na wɔnsi ne dan nwieɛ. Ne dan baako wɔ Yamfo, na wɔnsi nwieɛ, wɔabɔ so kama ba wɔnyɛ mu biribiara. But na wɔntumi nkɔda mu. Nti ɔkɔdaa eh, n'adamfo bi maame fie. Nti me koraa mekaa sɛ, sɛ bi a Yamfo mpo sɛ w'ani ngye ho a, wobɛtumi aba Kumase. Because efie wɔ Kumase. Ɛna ɔso ɔbɛtena yɛ eh, n'adamfo ne maame side. And yɛba no asɛm a ɔkaeɛ sɛ, Nana, Mɛba Ghana biem no na masi me dan awie. Wow. Hmm. Mɛba Ghana biem no na masi me dan awie. Eti no 2021 na ɔkaa saa nsɛm no. Ana 2023 asɛ 2022 me ne ne ntam ɛsɛeɛ. Eti na efiri hɔ kɔ no me a mehu social media so the kind of pressure a me nua no ɛde maa ne ho sɛ ansa na wɔn mma biem no na wɔawie ne dan no nti no mpaa ne ade ade nyina ɔtotɔ firi hɔ a wɔhye po kɔɔyɛ a anka wɔbɛba Christmas na wɔaba abɛyi aba abɛbie ne dan no nti wɔyɛ adwuma paa yɛka adwempa hena ho aberante wɔn da te sɛ deɛ me mekyerɛ me di mu ana mekyerɛ sɛ meyɛ adwuma bɛyɛ three or four jobs no adwempa hene yɛ adwuma sɛ pɔnkɔ oh yeah and after sɛ wayɛ adwuma koraa ba abɛduru fie no wɔsa aboa ne yere no saa wɔ fie adwempa hene tena kitchen sɛ wɔnoa aduane de ama wɔ abɛka sɛ ɔbaa na anoa me ɔno na ɛkyerɛ me stew yɛ ɔno na ɛkyerɛ me stew yɛ ne stew ɛda ankasa ɛti no bɛɛ ne deɛ ne yere no ne yere no ahwere adeɛ ɛna ewia ewi ewiase no Sɛbi yɛwɔ biara ne nso wɔ hɔ. Ɛwɔ mu sɛ Nnoɔma one or two bi wɔ hɔ a ɔyɛeɛ a ebia social media pressure ɛne trend ɛne bi ɔde gyinaa so yɛeɛ but adwempa hene a menim no ansa na yɛn ntam ɛrete no ɔnyɛ nipa bi a ɔbɛtumi agyina baabi koraa di nipa atɛm sɛ deɛ na ebia ɔreyɛ no ɛtumi na ɛha me sɛ me nua no akɔ saa tebea no mu. Ɔne obi te sɛ odiyifoɔ Kwabena Asiamah, wo onipa ne Agyagoragya odiyifoɔ, na ɔyɛ, na wontumi nsiesie saa nsɛm no. Dabi, ɛnam me so ana ɔde kɔtan na ɛyɛ odiyifoɔ Kwabena Asiamah. Ntɔkwa a ɛbaa me ne ne ntam no. Nnamfoɔ. Ɛna ɛnam so sɛ adeɛ bi a me mede me nsa bɛsum biara no, ɔbɛkasa de afa ho. Fanta Black koraa te wei koraa ɔno koraa gye ne deɛ ɔgye ne hyɛɛ. Oh. Eti no saa na ɛkɔ baayɛ. Wow. Yɛ eti no boy ne deɛ me nyame anim nukuri no ɛyɛ me ya at the age of 37 years a ofiri mu saa no yɛn nyinaa yɛmfa nyɛ afutusɛm ɛma yɛn ho mo yɛnya bere ɛma yɛn ho ɛɛ stress sɛ doctor ɛde yɛto aduro so a Momma yɛn ani nkɔ yɛn aduro ho na yɛnnom na yɛ make sure sɛ yɛbɛtete nneɛma bi so kakra. Eti no yɛbɛsrɛ ɛɛ mo a modi n'atɛm, mo a moka nsɛm sɛbi yɛpɛ obi a anka obetumi ɛɛ ama ne bu afu paa anka yɛ me. But owu yɛ ne wuo no aha me ankasa a ɛnkɔyɛ afutusɛm ɛma yɛn nyinaa. So abusua after sɛ Biscout ɛkasa wieɛ no, yɛn nua baa bi nso bɛkaa nsɛm bi ɛfa Adwenpa Hene baabi ɛkɔsiiɛ no ɛne deɛ a yɛyɛ n'ayie ɛwɔ Germany hɔ no, ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ Germany aban ɛna ɛyɛɛ Adwenpa Hene ayie ɛne baabi a ɛkɔsiiɛ nyinaa ɛyɛ Germany aban ɛna ɛfaa ho ka nyinaa. Abusua, yɛn nua baa no akyerɛkyerɛ nsɛm bi mu sɛ sɛ ɛyɛ Germany aban ɛna ɛyɛɛ Adwenpa Hene ayie deɛ a ɛne probability ne sɛ Yɛkɔ akɔtu ne fo akɔ kɔhye no deɛ, ɛno deɛ ɛyɛ normal. Abusua, yɛnkɔ tie sɛdeɛ yɛn nua baa no ɔrekyerɛkyerɛ ne nsɛm mu about sɛdeɛ ɔka sɛ bɛkɔ akɔhye adwempa hene eh, ne body no. Obi a yɛkɔ akɔsie no awie no o, ɔse sɛ yɛ Germany aban na ɛsie no nko adeɛ a, ɛne yɛbɛkɔ akɔhye na ne body no. Yɛnkɔ tie ɛwɔ this side mmra. Afa ne ho ka ne adeade. Eh, wei no manhunu sɛ yɛbie efunu no so deɛ, me deɛ ɛno deɛ manhunu. Ah, by the mehu yɛn Ae, sɛ. ɛba no saa no a, ɛhɔ no mɛtumi akyerɛ mu kakra. Aha. Ɛhɔ no, eh, anɔpa ne afrɛ abusua no sɛ mommɛhwɛ sɛ mo ayi ni a. Covid baeɛ no, wɔde rules bebree aba, rules and regulation aba fa dead bodies ho. Nka kane no deɛ wobɛtumi abie so, but after Covid yi, yɛma wabɛhwɛ sɛ ɛyɛ wo body no a, ɛno yɛ anɔpa tutuutu, mokɔhwɛ wie a ne yɛahata so. Te sɛ after covid no wɔn de measures bebree ba in terms of ɛyi nipa a yɛadeda na anaasɛ efun a yɛbɛbie so. Nti after covid yi deɛ anɔpa ne yɛbie so no ma akɔ akɔhwɛ asa. Oh, okay. Nti ɛno nyinaa nso ɛhyɛ ya. Okay, na ɛyi wei no ɛte sɛ deɛ ɔkan sɛ ɛɛ wɔn de ahyɛ mmorɔfo no nsa na anaasɛ wei no ɛte sɛ Germany. Aborɔfo na na obibini bɛ na na egyina hɔ. Obibini bi ani hɔ. Ana n'abusuani biara nso nni tumi wɔ hɔ. Sɛ aban reyɛ ama wo a, ɛyɛ aborɔfo no from mortuary to the church to cemetery. Asa. Nti wei no koraa no, ɛyɛ aban ho nipa na aban na etua ka na aban etua wɔn ka. Bɛki no ntumi nkɔfa buroni sɛ ba bɛfa me kunu body na mentua ka. Bɛki nni saa tumi no. Yɛsie ne ntɛm a, mese wowu nna a, yɛwɔ 3 weeks a aban fa saa ka no nyinaa. From mortuary to cemetery, ɛyɛ aban na ɛfa. Na da na sɛ na da no ne papa no bɛkyerɛkyerɛ mu no, na mente aseɛ in a sense sɛ yɛte obi man so. Yɛfiri Ghana na yɛaba. Ghana yɛnni saa privileges no. Nti wote obi man so na wowɔ saa privilege no ne opportunity no a, na wabɔ wɔn aba so kakra, na wadɔ wɔn ase. Okay, tumi Nti bo. biribi anya mobɛtumi aka. Mate, ɛsɛ sɛ wɔn de ɛyɛ adaka no hyɛ amena mu. Ɛno saa no, na wɔn se wɔbɛsan ayi ahye no anaasɛ wei deɛ ɛnte saa. Ɛyi 100% ɛyɛ nokorɛ in a sense saa adaka no ankasa per se no aban tɔ ma wo a saa space no ɛwɔ hɔ no wankasa on your own private wokɔ akɔtɔ saa ɛkwan no a amena no a yɛabɔ no a ɛyɛ €1,000 to €1,500. Nti no ɛyɛ 100% sɛ aban bɛsan atumi akɔ akɔtu ahye no na afei ɔma yɛ abaduaba bi anaa san ɛyi cross sɛ aha ne yɛde wo hyɛɛyɛ. Nti ɛno deɛ ɛyɛ must ɔmbɛyi aba ne saa na ɛhyɛ aban nsa no deɛ ɛne wontumi nkyerɛ ne time a obɛtu ne time a ama ne ntu na aha na saa adaka wei mu kora ɛno ana yɛsan de yɛ cremation wɔ ha sei. Wo sɛ aborɔfo ne mmerewa ne nkɔkora no a mehwɛ ɔmo wɔ ha no, madi efu akyi saa de akɔ incrimination, masan de akɔ cemetery, nti menim ho nneɛma process ne paperwork ne biribiara. Nti wei no adwempa no sɛ owu wɔ hospital a even efie mpo na aban nsa sɔ mu a aban na ɛbɛyɛ biribiara within 3 weeks. Nti wohu sɛ obi funu yɛatwe aba anim a, ɛnyɛ ɔno na ɔpɛ, ɛnyɛ ɔno na ɔpɛ sɛ ɔyɛ, ɛyɛ aban na ɛyɛ biribiara. Nti na abusuafoɔ no nkyerɛkyerɛ mu saa na ɔmo ada ase sɛnɛ ɛbɛyɛ a sɛbi obi yɛ wote obi maa so na ɔyɛ biribi ma wa ɔmo translate koraa na ɔmo te a ɔmo ani gye. Nti wei na aban ayɛ biribiara basi aso sɛ yɛbɛtu no deɛ, ɛno deɛ yɛ 100% sure yɛ ɔmo bɛtu akɔ akɔhyɛ no kɔsɔ ɔntumi ngye saa space no. Okay, nti ɛno nti na ngye ɛma saa space ɔmo no yɛ a sɛ nyɛ wo dea. Ɛno nti na ɛma ɔmo ɛ program no ɛyɛ short no because ɛ ɛnyɛ ɔmo na ɛyɛ, aban Ayi na because ɛyɛ. saa ɛ ɛ asɔre no anaa space no ɔmo gye naa no, ɔmo san de yɛ another activity. Ɛyɛ sika ho saa no, time is money. Yɛni time for sɛnea mobɛsu adua brɛbu a ayɛ almost about 5 hours sɛ woyɛ funeral. Yɛnyɛ saa deɛ no wɔ ase. Obi yɛ no ɔde 5 hours yɛ funeral wɔ ha. Wei na aban agye ayɛ biribiara na ɛhyɛ aban nsa no yɛ ma ɔmo 30 minutes. By 30 minutes ni awie, aborɔfo no bɛba bɛfa akɔsie no. Afei na ɔmo kɔ akɔ srɛ hall atua aka ayɛ yie sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ ne yɛ ɔmo sɛm ba. Wei ne deɛ aban ayɛ biribiara, ɔmo ni ɔmo kapre bi anim. Na sɛ Wei na ataare a yɛde bɛhyɛ no kora nyɛ sɛ ɔno bɛki ne nɛpa a bɛki bɛtumi akɔtɔ suit ɛne ɔno n'asɛm na ɛno koraa no aha na ɛho process no nso yɛ different thing because wotɔ suit de ahyɛ no a, ɛyɛ sɛ wosan akɔ police ɛkɔgye police report sɛ nea ewu kunu no na waa na apɛ sɛ wotɔ suit because aha na ɔmo a aban ɛyɛ biribi ama ɔmo sei no, aban wɔ ntaareɛ a yɛde hyehyɛ ɔmo ɛyɛ yɔɔ. Nti no sometimes no sɛ wowɔ pɛ ne private a, yɛka ne private a ɛyɛ private ɛwɔ ɛyɛ German no, wopɛ ne private a ataare a bɛtɔ ne saa nneɛma no, ɛno nso another long process. Nti wei no bɛkɔ mu koraa no ɛyi ɛyi ɔde ɔ adwempa yi ɔwɔ ɔhyɛ yɔɔ ne bi ɔmo pa ɔmo fa photos ne bi mmra mɛkyerɛkyerɛ ɔmo ntaare dodoɔ no ayɛ aban dea. Ɛnti na Aban sɛ de ne nsa to so wei no deɛ a sɛ ɛ ɛhɛn. Abusua no kaa sɛ ɔmo ade ɔmo sika bɛyɛ deɛ a nka ɔmo bɛtumi ayɛ ɔmo. Ɔmo ntumi nyɛ. Obia na obetumi ayɛ ne fun wɔ ha sei agye sɛ woyɛ obi a watena kurom ha akyɛ yie ayɛ w'adwuma papa because ɔn sɛ yɛ yɛwɔ control ɛwɔ yɛ sikasɛm mu wɔ ha titiri yɛn nam a yɛhyɛ aban nsa no ana emu bi dodoɔ na woyi foreigners 100 a ɛkɔ no ba yɛhyɛ aban nsa. Aban control wo bank account, control wo nneɛma na woka sɛ wobɛyɛ yie wɔ ha a ɛyie yɔ no mɔkyere ɛyɛ between 3,000 to three ɛyi 4,000. Na even ɛyi boy yi a ɔyɛ turumuturumu yi a ɔwɔ Hamburg yi, yɛfrɛ no sɛ Madia bisa nso ɔdware fon ɔgye sɛn, ɔdware dead body sɛ ɔgye sɛn ne bɔ ɔden. Nti ha deɛ wɔyɛ wagye nso bɛyɛ wa wayie asi nkonnwa ayɛ biribi ɛna ɛno no kita 10,000 to 15,000. Me ha ne m'ani nka a ya asase no ɛkɔste ɔmo a ɔmo bɔ amena no nso bɛkɔste ɛyi kaa no nso maa mu ana ambulance car na egyina hɔ for how many hours? Nti biribiara no yɛ hours ana yɛde ɛ ɛ ɛ charge wɔ ha. Nti woka sɛ wopɛ sɛ woyɛ a ɛna na wowɔ pɛ wo sika ana efu no nso mɔkyi no ɛda hɔ no nso no wokɔyɛ enquiries a ɛkɔ no ba ana ha no ɛyɛ so private. Nka maame bi a ɛno a yɛkyekyere no de kɔhyɛ mɔkyi sei meka wo bi ne yɛkɔɛ yɛgyee ne paper work no ebia sɛ wobɛtumi akava ne din no a ayɛ ahwɛ bill no ahwɛ bills no bi. Ɔno kɔ ɔyɛ sikani wɔ kurom ha o a ɛyi yɛ kɔkɔ sie no ɔno abusuafoɔ ne sɛ ɔmbɛyɛ no ɔno ɔyɛ kurom ha mani no ɔno koraa ne bɔɔden na wo a ɔyɛ ɔhoho a wabɛtena obi maa so na wote obi maa so a adwempa no ɔyɛ hwan ɛwɔ kurom ha? Ɔbɛyɛ Bürgermeister, ɔbɛyɛ minister wɔ ha, ɔbɛyɛ cabinet wahu. Yɛn nso yɛbaa yɛ ɛyɛ abonkraki ne ɛyi market adwuma ne yɛyɛ wɔ ha walantu walansa. Nti sɛ wotumi kɔɔ school papa no abɛyɛ krakye deɛ a ɛno no wobɛtumi ayɛ, but mmienu mmienu no deɛ mekyerɛ sɛ obiara ntumi nyɛ ne fun wobɛyɛ a wo sika no wokɔfa ne hefa? You will be checked, you will be controlled, but ana dodoɔ naa mesi within one week, 2 weeks obi a obesie ne fun biara no aban nsa wɔ mu, aban aboa wakra no wayɛ ne kama ɛhɛn. All right. Wontumi nyɛ o ɛkɔ wontumi nyɛ process na ana no ɔden process ne investigations ne sɛ wadaka wokɔtɔ a do you know how much it cost? Ode ɛkɔ no aba ne mu so that meyɛ cemetery ɛyi bi ma wo. Mekae. Mɛkɔ ɛyi funeral home mɛtwa adaka biara boɔ na wayɛ saa ɛyi video no na afei makɔ baabi a ɔmo a ɔmo bu ɛyi ɔmo tu amena no na ɔmo nso mabisa ɔmo si yɛtu a yɛgye sɛn na ɛno nso atwerɛ atoɔ na makɔ funeral home ankasa a yɛhyehyɛ ntaareɛ mɛbisa suit biara ne ne boɔ na watwerɛ wowie afa kɔ Ghana cedis mu na ɛhwɛ adeɛ sɛ wobɛtumi ayɛ yie wɔ ha. Na afei hall no a yɛgyegye no sɛ ɛnyɛ asɔre bi te sɛ Pentecost na na wokɔ na ɔmbɛtumi ama ɔmo hall a ɛno no akɔ mu yie. Pentecost no ɔmatɔ dan no bi wɔ ha deda anaa? Because Pentecost nsɔre bebree ne yɛ efie na ɔmo agye na bosom ɔmo tua ka 300, 400 o efie na ɔmo agye ɛna ɔmo tua ka. Nti sɛ ɔso ba akɔyɛ ne Pentecost a, ɔsɔfo panyin no wapene so sɛ mommɛyɛ. Ɛno nso ɛsɛ sɔfoɔ kɔgye permit sɛ ɔde n'asɔre no reba abɛdeda funu. Ɛno nso ɛho process ɛho nsɛm dɔɔso because ɛsɛ sɛ wokɔgye paper work. Ɛyɛ system ne yɛrane wɔ ha o. Yɛnyɛ wɔlento wɔlansa wɔ ha o. Ɛyɛ paper work. Because aban wɔ ɔno ane special place. Mimi kurom ase yɛwɔ ayi a big church wɔ ha se Evangelish. Ɛyɛ na obi ewu a ne yɛkɔyɛ n'awufo som wɔ hɔ ne yɛde kɔ. Nti wogye akɔyɛ ne baabi foforɔ a ɛno nso paper work. Ana wokɔ ha nso ɛnyɛ sɛ immediately ne wanya time ɛde ayɛ obi bia ntɛntɛm o. Wokɔ ha a wei sɛ bɛkyerɛ sɛ bra next week, bra 2 weeks. Nti ne naa no na efun ne hyɛ fridge mu kyɛ no. O paper work nyɛ complete, police report mmaayɛ, doctors report mmaayɛ, deɛ eku ne mmaayɛ, autopsy report mmaayɛ a, wontumi fa wo nsa ɛnkɔka body ne sɛ wokɔ akɔyi finally sɛ wokɔ akɔsie. Ɛno nso na ya ɛno na ana ama aban woka sɛ aban nyɛma wo a advantage ɛboa Ghanafoɔ no ne sɛ aban yɛ deɛ a ɛno yɛ so wote hɔ within 3 weeks aban yɛ ɔpepa work ayɛ biribia. Ɛnɛ Adwempa Hene yɛde ne file yɛ close, yɛde ama bɛki sika aban de bɛma no from ɛna a Adwempa wuyɛ ne nyinaa egu file no mu, obɛbi ne ne din, adwuma a wayɛ, ne insurance biribia egum. But wo sɛ wowagye sɛ wokɔ akɔyɛ a process ne wobɛkɔ ha wei bɛkyerɛ sɛ bra next week, wobɛkɔ ha by in 2 weeks, by 3 weeks no wobɛwie no na efu no ɛhyɛ mu no ɛyɛ charge one hour. Nti one hour biara no mesi bisa Madia so dware fun ɔgye ahen, ɔsɛ ɔgye 4,000 seesei, 3,000, 4,000. Ɔne Zion Felix ayɛ ayi. Nti sɛ workers a wɔn dware fun kɛkɛ kora gye 3,500 a, then you can imagine sɛ wofu efun ne da mu for one month a nneɛma bɔ ɔden wɔ ha. Nti ɛnyɛ bɛtɛɛ. Nti sɛ wɔn aban yɛ ma wɔ a ɔho sɔn, esave time, esave cost, esave nneɛma bebree because aban na ɛyɛ a wɔn no wode ano sɛ wɔte hɔ na ɛnɛ ne ɛnɛ ne afrɛ bɛki mu mo mmerɛ mo mɛhwɛ sɛ mo nipa ni ni a bɛki mu bɛdi kan akɔ hɔ nnura akɔ akɔhwɛ yɛyiyi no. Nti na ɛnura wɔn kɔhwɛ ɛyɛ ɔno a okay. Nti ɛsɛ no mo pɛ sɛ mo twitwa photos anaa ne ama mo permit no na wɔn atwa for ɔmo private. Ɛno deɛ it is allowed. Akyire no yɛ dress na ne akyerɛ wɔn sɛ nanɔpa tututu mo mɛhwɛ asa. After COVID ne deɛ yɛn biebie fun so bebree biem. They've taken that measures and control. Nti wobɛhunu sɛ polisifoɔ sɛ wohwɛ ayie no koraa apia abɔnten a polisifoɔ nso gyina wɔn so, wɔn take measures, wɔn take control. So if you go beyond the law, wɔn nso wɔn de mmara bɛkyekyere wo. I see. Nti ɛyɛ mmara ne system ya ɛne yɛde run. Nti mɛ onim I'll take the pain. Ɔkyena Saturday ɛ ɛ Friday ɛyɛ holiday, Saturday mɛtwitwa photos of baabi a yɛyɛ yie funeral home ne ɛyi na wahwɛ prices no na afei wahunu deɛ nti asɛ aban yɛ ma wɔ awo nso ɛboa wo. Aban yɛ ma wɔ awo ho sɔn na emom no esave time. Aside that no nso no ne bo ɔden ana adwempa no sɛna ne papa ne n'abusua ɔmo yɛ no ɛna ama nkurɔfoɔ ani di ɔmo akyi no. But ɛsɛ sɛ ɔmo clear saa air no ɛma ɛyi ewiase mfeel sɛ ɛna yɛ yɛsɛ mo nyi funu na mo nsie ntɛm. Obiara ni ɔbɛka sɛ ɔsisi wofu ntɛm wo na wopɛ sɛ aban yɛ ma no aban ayɛ na wada n'ase biribiara tietietie sɛ aban na ayɛ ne funu ayɛ na ayie adwempa ɛnyɛ ɔmo wɔ obi enu a ne kaprɛ ka ho. Ɔmo pɔ ɔmo bɛdɛɛ me baabi a ɔmo de kɔ yɛ nyinaa ɔmo sɛ ɔmo bɛbɔ kɛ na ɔboa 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 obi enu ɔbɔ ɔka ɛbaa 17th no me me hu date na am sɛ kai nkurɔfoɔ yi ɔmo ayi aban ayɛ aban ayɛ ɛkɔ from 20th 20 aha ɛno no wa na abɛyɛ na no kora no ɔmo boa ɔmo ntumi nyɛ hyeɛ wɔn na yɛfa na ɛba abɛyɛ. So abusua, wotie deɛ yɛn nua ba yi ɔkan a wotumi hu sɛ ɛnyɛ easy sɛ wobɛtumi de funu aba Ghana anaasɛ wobɛtɔ asase ɛwɔ hɔ asie yɛn nua bɛrima no. Dabi a meka sɛ nipa deɛ yɛbrɛ, but sometimes yɛ body no nso ɛwɔ sɛ yɛnya time ɛma yɛ body no. Wohwɛ Adwenepahene adwumaden a wayɛ na wotie nkɔmɔ a Biscout ɔrekan a wotumi sɛ Adwenepahene yɛ obi a ɔpɛ adwumaden nanso baamu wuo ah ɔno deɛ ɔndwene sɛ wopɛ adwuma anaasɛ woyɛ wei. Abusua, ɛha ɛna mede wo bɛsi IGH Kwabi Media so. Mɛsɛ sɛ wɔbɛ subscribe na wahyɛ ama yɛ sɛneɛ message ba yɛ a afoforɔ nso ɛbɛnya bi atie. Makraw, bye bye.